Amanfo Emamo Ache at the Bankai 93.3 FM. Obuoba Yankopon Islam papa Yankopon Islam dia nkan po nipo no dwen so dia adwuma we bahari pakon ditum Yankopon Islam se nipa na Obuoba no pe wa kan sema man papa Omo Yankopon kan ho na de kan ho na yi a kire wo Obuoba manage ma ho fama se endemetimi nya because my trust every time we a product, to be frank, you are a product that we have to be proud of you nyame shira obebre Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache at the Bankai 93.3 FM. Radio papa abozeke. Thank you. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache at the Bankai 93.3 FM. Yankopon Islam dia nkan po nipo no dwen so dia adwuma we bahari pakon ditum Yankopon Islam se nipa Obuoba no pe wa kan sema man papa Omo Yankopon kan ho na de kan ho na yi a kire wo Obuoba Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache at the Bankai 93.3 FM. Yankone bokosa sawa Shane tie come on Echire ofori nya bochire mayen wate bibia be fine sawa hey And adade anyi poso. I tell you, adage bi ni poso. Ye ni abre pa. Ayenka ye na another form. Ye ni abre.
Mami ajekumwa nyame fa okrensi o ene kowa di kowa ni obesu ani besu e di adaka ni besi ho a upo umpo obeko nyankopon fa okrensi mami Rebecca ajekumwa oba panyi nyame fa okrensi enti ene wonananom ye betai oba odi ahenkan kwame ye boa ye betai na chi na ya kura wachi kura Chama oni pa brekwa ye Daniel jawo ye be Daniel ja eni chie bubu ye bubu birebe ye be Daniel nyina ja swati ase owuru nua no asre a kire no eni pa nsahwio me Obuoba Ofori Amanfo emamo ache ediba ahinkan 93.3 FM masa ye yie ne eni abre pa yankɔ ne bɔkɔ saa ɛnɛ maame agye kumu a yɛbɛtwena dankasa bɛbia mpa so yɛayɛ no akanya saa ɛkyena ɔpu wɔmpo ɔbɛkɔ akɔhyɛ asase tokurom saa nso na ɔpanin Kwame Eric ɛnɛ nso Kwame Eric ɔpu wɔmpo na busua bɛkɔ yi no ɛkyena ɔpu wɔmpo ɔbɛkɔhyɛ asase tokurom enipa nsahwe abusuafo Into you can imagine sese de ya shase anopa sei no enne akom ne beba basa Branesi no ye funeral committee wo mu titreni edi tire de imagine enne yebesu ne sunne yebesu ni sunne mami aje kumwe ona wopa ne wawuo enne yebesu wusunne yebaburo wo buru ne enne achima boabo mami aje kumwa nanka ye person ka wo twen kakra ho ye duru ba bi a ninka yakofo abetena radio yi so na yatoto ano kakra odi ahenkan onyi no de na wohunu fa ne ho na ni nyisan ne te no yakwala apa no yakwala boni na wokoyi ma me nyame fa kransie nti ene adaje ni poso ahenkan ye wo ayie kese mame mo ache mo akwa ba ayie no ane ya hyase no eni nti nsan wabɔ no ya mo aye ne ntem tumate ase sese nche ni nsuo eba eni nti wobɔ nsan wa no abɔ ne ntem efri sabre kopem se no ndu bɛbɔ ene vem no emfimfini mu ho na vem ne bɛba sisi ya de me wura ho pa na me duru maame agikum wa ni mu ho na se de omode kobene ni tuntum atwa ho no mu nyina ahia na maame ti ase obehunu no abetena na bonten ho au ene de maame oni howu ene nsu ne asiesie ne kama yi wasen ko wadam ene ni fu na bedam awira hosam eni ti anopa yi ayi pasofo panyini Obuoba Ofori Amanfo meti medwam maboafo ne doso papa agara nyanya enso kan yi pasofo mpanyimfo no ho sanso na wofa anane woka ho bi odi ankan Kwame Yeboa ono so ka ho bi nye kra na empani kura kat wo say Yesu kure jahem ebe we eye efun pa wani akrokre wo ho no na ebu besi Yesu kure jahem
obi bi na bone se contractor we yi kwan na mfa ofichiri asa na okunani bi a owo ye kurom ebi a wukunu awu a ye nya nsie no maami odidi a wo se openam no ne ntini wom yesi maami we wadwene nye odo hwe o chire kom no wukunu ne dikan a ewo mu se ya werɛ ho de na nso mo ma ne nam a ya o mo ma ne ntini Hey, Yesu ejaye mo a. Se atamusi wu ye dwoma ha ma ne befa akonwa no. Ade ekura nche so. Ena e kire se nipa wie ye nye fe. Enu ntina no pensu ye sinkonwa nkomo ne doso. Abusua ene de nkomo ne doso. Nanso ye bedi ni nyina mako de ama o. Na ne atie nie. Onim se ene na parliamentarians no omo kwa akoto aba e de afa budget no ho se ye beje budget na tum se ye nyintum ene nondu bo pepepa members of parliament ni nyina be ko hia na ne tie ne se yenso ye de ani di akiri abato no ye de ho nkomo de bebre mo members of parliament ni ye mako 275 no NPP ewo mu 137 NDC ewo mu 137 ena independent baako ono de enim say yes parliament yase no o declare ne support edema NPP ene obetimi asesa na adwen obeka se an mianum kan se me bekam ho but aba no mentum mamo tiawa ono ye independent on show bi ase enti ene kowa di kowa ni ebesia na ebesi ewo meimra sebedwafie na ne ebekoso bia nso ye hye wo bot ewo kasafidie so enti ene susu trobo bekoso ana ene Carlos ahinkrafo beba mehwim pepe dwane almost ebe taw mutiri hu ne ene parliament ewurade nyankopon members of parliament ne baako aka kire me se enne anhwe yi asutrobo be yadwuma ene me se saa wo se an enne minority MPs ne kire se budget ne de enye eyedi awuo kotobekuma eni tinya de a wo mo beje atum eno ye minority o majority no se moboa budget we agenkwa budget enti mu promu beje atum enti enne no kowa di kowa ni ebesia na ebesi parliament ho along the way no yebema analysis kakra some of the expectations was ye hwe ni mu e wo parliament ene ye de obefamu kakra so what you say ene anopain so fix the country demonstrations kese pa fix the country demonstration kese ebekoso ewo enkran ebe hyase ewo tema station na omede na mu ha kwakofa emfimfiri mu ho na omede akopie mu ewo parliament ene ye di mu nkomo e de bebremo fix the country demonstration omo kire say e-levy no nye ene nto omo hwe no ma anya ntom anope ya no nso ye bedi mu nkomo National Maths and Science Quiz 2021. The grand finale is going down today. Presec Legon, Keta Senior High Technical School, Prempe College. Why ena oshe ahincheno. Enanka sansem wokrom. Sansu na yie wokrom. Eye no omo ye ne mumienu na eme ya pa. Baako eye yewura Kwame Eric. Opanini wo ya me ya 2. Kwame Eric wo ni ya me ya papa. Serious o. Owo di obi abewu but obi wo hono na otese wawu a etimi hyew. Serious. Opanini Kwame Eric ni wo na me ya pa. Nyame fa ne kransie. Ni wo na ya. Ene abusia ebe yi no. Ochena obekwa asase to kurom nyame fa ne kransie
sanso no maame agikumu a ena wo so so abusua yiu na yekọ jiwani so so ayie kase wo ho wofa John Kakaku ne papa ono so da fem ye ne na chena yesie no na yie ne toatoa so enti adaje ni puso ne Our Ladies of Fatima openi baako ono so mfrɛ no Olympio Olympio ono so ye no Olympio kra de ono onyi 92 de say you na Kwame Adekremo de 46 any 60 something no 60 no kra de mu ye kakra 46 no de me ya pa Anopa ya busia nkomo ne doso ababa wa bi ewo osenase achim osenase ha na ene ababa wa ne ne bedi nkomo ababa wa na asem we ya ye ne bebo nkomo ya asem ben ya koso atie yen ye ne ababa wa ne bebo nkomo na asem we ya werho owo osenase he ya achim osenase he ya asem ben na ato no ye ne bebo nkomo Adwempa yini Kofi Mensah eye lead producer Kobi K Eboano Kwame Asante ka ho bi executive producer eye Odi Ahenkan Kwame Yeboa a ene ne maame da fom anani abre no ho Oframi Obuoba Ofori Amanfo Anopai mama wache enti ohene ba yantinsim akokoba eni ye de den akokoba ye ni abre ye ti ni suwa Ghana adisie Obuoba Ofori Amanfo emamo ate edeba ahinkan 93.3 FM Alicie Obuoba Ofori Amanfo emamo ate edeba ahinkan 93.3 FM Ghana Alicie Obuoba Ofori Amanfo emamo ate edeba ahinkan 93.3 FM enti anasi ya ne yakro no kopim se no ndu bebo meme sore so a ne aka nyina so se ya no beko no because ne ahenkan adwumafo ni nyina ye nana ene da fom no mami fa wiem bobran sem fa ema wo na fe yem fa de aka nto ato so na oka national maths and science quiz a na enkofo bibiribu afu bra ema ubumfu wa nko school papa because who go school papa national maths and science quiz no anka wonfa ho abufuo ya ka kire mo say mu go school ya mo go school papa so what you say go school ni betimi akọ national maths and science quiz ye ka we ni abre ho de ne dia obuafu ho yi ti anya ne den he say me ka ene national maths and science quiz obi sin ti anya ne den wa nko school papa nti na ye we hi no ko school papa nka enye wehi we ba to wiem wobran sem na no pe ma me fa ema o efitia no pe ya akopem anwumre se ne wiem wobran sem no be si akonie anope o se me nka nkere eya pampam store fo ni nyina se ene nsoso no eyade a senior obeba adwuma senior ben ya awia no wo bebo papa ene senior beba adwuma ni nti mesra mo eya na mo a mo be hyeche mo hyeche pampam store fo no asem ne ye kan na ye ko awia mu a bom se ewiem no aisa de moamoa ebo chenku no na ye kuduru anwumre bremu no a o kire se ewiem ebedwo na ye kan nyina bomu a ene se nsuo beto no ahoden no eni soro nanso so se nsuo be pete ahoden no ewo soro awia nso be boss style bia bi eni tie na apampam store fo monka fra senior obeba adwuma ene akokaba ababi di miniko afi fa Bible no fa Bible no yen ko ne boko
Shaba. Aropai Enchiasun Kron confirm Mao. The Municipal Chief Executive, Brim Central Municipal Assembly, Sansuso and the Honorable Alexander Kwesiakwa. Enchiasun Kron confirm Mao. In fact, me koba bi me ba be kan asem kakra bi di abo Alexander Kwesiakwa ho asem kakra. Wonim say budget ye ne na yabo ensem a o member of parliament or the etu edwa. Mema rain susu mfi say omuguso a omoye installation of street lights no. Ye ba ye bedi mu nkomo ni ya bisa ye ho say ene ehenfa e no mokwa akoye adwuma no mo hyase akura afiri he. Eno susu ye bedi mu nkomo stick and stay. Fa Bible no. Ni enye sunsu mu nwe adwuma kakra. Na omanfo a omo living bread. Omanfo a omo ti living bread. Ghana Water Company Limited. Anopai ensa dansayem. Yes remo. Omanfo a omo ti aboabo living bread. Omo nya nsuo nware. Omo nya nsuo nom. Water is life. Ene COVID-19 so abaye nsuo a na di dwuma. Eni nti omo ti living bread ya omo nya nsuo mfa enya dwumen. Omo nya nsuo nware, omo nya nsuo ennom no. Na ye akame wo mo akwanya e wo so wo susunya na nko munya nsuo didi dwuma no ye akame wo mo. Ghana Water Company inimsia de ye ka kire mo a mo de ose eye oyo nti ye sere mo ade bia ama aboabo living bread so far the whole na manya report na fi nti utie me na won so ho o this similar case ya obetimi atwen adwen de ati so aboabo living bread omunya nsuo nware yesere mo munye bibi mfamfa homa yen because ene ye be no aduane nsuo anso ne de be no a enti yesere mo Ghana Water Company ye wuro wusu woni wo mrante no mompe aboabofo no nhwema yen meda se ene Bible adisua a wo bofo kronkron de ba ye osi yenhwe na yensre urade nka nkire urade se urade yesre wada kire yen ukwan teach me thy way o Lord kire me kwan a me mfa so sanse me ye nipa yi makwan ye nimguase makwan yowu makwan e de ohaw ne amane bebre ene de bebre me eni tina no pe omofo oba ye no ahobrase kwan so no oba ye obekasa ye eni tina ne yen so ye kasa ye kasa ne nyina ya ahobrase ye kwan so so atiase obofo obeba adwuma no the action ne dia ba eni ti Bible semin kan kire obi o tie me anopai se enano David sore ye na oka kire Awurade se awumi nyankopon kire me kwan a wo eye wo kwan na me mfa so kire me wo kwan na me mfa so eni ti na nyomtofo no bi toto nyom se kire me wo kwan na me mfa so na mame nante wo no kwarimu so atiase obi so to nyom se kire me kwan a me mfa so mire kire me kwan a me mfa so Awurade nkire yen ekwan a yemfa so wa abrabo yi mo ene eye 26 November 2021 ene ye fiada anibraba na yegusu ehwe animu se a ena no a aka na Awurade di ye betwa na ye wasa gidie no na ye sesere Awurade se ono momu nkire yen kwan a ena aka ye befa so na yetumi aye nhyira ene nti ka kire Awurade se Awurade ena kakra aka na be se aduasa enum ekwa aduasa nan ne de afiwe akwa awiye yesere Awurade se Awurade kire yen ekwan a yemfa so teach us your way sanse yakwan yowo yakwan ye nimguase pam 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 oh akokoba o ma meti asiempo ene da sen ni obewu o papa wo hwe wote asiempo ene da sen ni obewu ene ti ene obi bia wa hwere ni busuani
obi bia wahwere ne maame ne papa awurade enkyekere wo were wate enti yewura kwa me ereke ma no awurade enkyekere wo were omususa. David said, preserve my soul. Awurade preserve my soul nkwala no afi yanko yasem no so. Psalm 86 the verse 11. Or say, teach me thy way, O Lord, I will walk in thy truth. Unite my heart to fear thy name. One T. Or say, teach me thy way, O Lord, I will walk in thy truth. Unite my heart to fear thy name. Sira me wo kwan na me mfa so awurade. Sira me wo no kware kwan na me nante so. Na makoma ensuru din ensuru wewurade. Ena akai ye ye ka kire awurade ne se awurade kire yen wo kwan na ye nante wo no kware mu. Na kama koma bom na ensuro wo awurade wudin kame koma bom na ensuro wo awurade wudin nia esisi nyina kire se enche owura ne beba na so wo beba na e wo se ye nante wona kwan mu sanse ye omo nante wo awurade akwan emu enye se wo nante mu keke o obe nante mu e wo no kware emu na waka chense onka koma mom na suro ne din na suro awurade anope yen kasa nkwachiri ne yesire awurade no weekendi awurade nkyere yen na kwan ne yemfa so ena aka ye awurade nkyere yen na kwan ne yemfa so enye yen ko a ye ne yabusunya ye ne yemma yasefuo nyina awurade nkyere yen na kwan a eye ne no kware kwan no onkyere yen ne yemfa so sansasi ye fa awurade akwan so a enhyira be yen dia ye nipa yakwan ye owu yakwan ye nimguase yakwan ye ohaw yakwan de yade ena eba yakwan de amane na eba nanso se awurade kyere yen ne kwan na ye fa so a enkonimdi be yen dia ye kodi weekend ani ti hwe ho so ye ne awo ye nyina wo kɔ ne wo ba fa ne nyina hye awurade nsa ye ba sɔre so ne ye de sports atoa so amamo midin bie mo frɛ me Obuoba Ofori Amanfo, the Commander General. Yakoba yabetoa so. Menoka say the Joshua Kwabena Jenim. Watena say from 7DS TV Ahinkan FM 7DS no na wo kwa sore ni bia na na wo nkobi enti opani ni kutwa ne ho ba sika no ono de beba no waje adi onkwa sore nkonkoto correction say obi an na adwuma say me so na me ko ba bi koto ba bi na wo koto ba bi ba so ono no eprichi je nkrofo no de betu ya woka say me so me so da ho machi e ba twetwe ba ye madwuma ba kasa lighthouse of mo